me comfort ye by point ma fa oba mi se on to o to se ke kire pepper no ma fa ene yasa enemu edi ehia biem ye makwa babiem eba akasamfonyini so subscribe share na like na fo adwenkyere so fato ho fa eman se de adwumade ni sitie na atetesem afutusem abakwasem amamra ni amane soda na amanyosem kakra ye de awono na e de amamsanse yintimi nyeni nyina abra amanyosem emmemu eho enu nti ena yatena si nenne efan ne enamo ye baba bebo nkomo ye tiri ayeye ama yensa aka opanyinkase bia yene ne bebo nkomo nda bia se ne ye no no ye beko na afe ye ne yewra no akodi nkomo ye bisa ne din ansa na yaba na yaba ba beto so me da se wate ase sa ade amame opanyinkase ayi NYANSAPO kasamfonyini so ye muakwa aba eba so ye nyaado me ba to na umpo muti sei odoma nkoma da woro ma me ho ye wudi nyina de sei midin de okonfo yaw agei okonfo yaw agei e ba to ukom ensu anase dua anase den me pa mo pa cho me kom obosum a ye fe no anya no obosum anya no odoma nkoma odefo anya no ayatindi ati unya no na wonya bibia fise wonya no anya no a ofri adanse bona no na ye insuo odoma nkoma nsuo ane adanse bona no na adanse bona no nwene odoma nkoma nwene miensa a sika kokko ta o mapampam dansuo nu wo ho sisi ane a me kwa metimi hu ana wo be de na wahu enti ba ko ne anya no ba ko ne brensemase odoma nkoma brensemase asem bia te se de a ono na obrasi wa asante men oba ko no menyam enya no brensemase ena menyam fie na me wotie odoma nkoma menyam fie kira patre menyam fie na me wotie ai oye animunyam na omunyina free adanse odoma nkoma bona no na yensuo ana nwene na wo mu no omunyina ya nuafo woka we ya waka we woka we ya waka we arofo ye ne opanyine adi nkomo se mahuni din dada mahuni ufre ene enema a wachire mu ede akyeye afi yankasa ena ye bo ewra asentra ye de to ho ma mo se ene ye behwe aware de edi mu akotene ema ene aware jeja na ene ye de ye pese ewra sunsum yi na ye hwe eduru ba bi na wo honam afam mu ehia ye de nyina be hyem ne ye de amamo eja yawo okonfo yaw agei konfo yawo agei konfo yawo agei awon ya waje ma mensa e ma wakwa babim na me fa mre NYANSAPO kasamfonyini so pacho NYANSAPO se mo fidie no di NYANSAPO na ma je sesei ye sane na madwen ba kwanso mesu bebuso asem ba ko papa ho ne ato ankomo no so no se obodam ni so bopo ho ne sane NYANSAPO ye sane ne badwen ba na bodam ni poso so e se ni onyansani ne besane ana ni de to atrefo nyina anim obodam ni bopo ho ne sane konfo eni amayansa no ansa ni nyina ni se obodam ni bopo a obodam ni ne sane epite pono obo no bodam mu uko sane so ache se o sane bodam mu mpata emu da ho wa bitima dwene sesia o da bi no krem tra dokura trodo obodam ni bopo iso obodam ni ne besane ko wuntimi nkosane ni nyansam ono na dwene ne nya adwuma nti wodi nyansa kon wuntimi nsane dise de ono nso abodam na obetimi hu bodamfo epa obo no no wesane ayefo abrongu megu nsani ni ye tadi kuma kwadue na beso biribra apanyini ene na fie wuram awade sese wo mangan hanomo ye jai adoso ama single mothers na doso single fathers nso kakra tata akire awarijaye no
Fiera sunsun. Edi na ya nesi. Awale tete asem. Anye na asem. Ye na nam tete wofo no. Se de amusi hunu awale no. Anye sa de na ye hunu. Se de enne dan mafo kan awale ho asem enye awale de tete ye awale obi ko ese fie na ye no fe kan tete on na nte saa aye ne na mafo mu na ma saa ne ma ni na ba. Epise se wo ye wo entafo mienu oba nie be ma nie dakro san kwa mienu ba ko be so mba ko ho na be di ka so ni nua oba ne na be so be ma na se be ma na be so oba no ye wo mu na ne be ma ne be so oba no adentra oba wo da konta fufuo oba no be nti ye wo oba bia be wi ase a na ya wo obi adinanim a wa ke na bra ase ama no nti be ma abra bo no echese na oba mpa che o de me ka so ate pom no me agen nti aware no na hese no tete wonsem be ma piti pleko pen kwa ware kwa ana oba zo piti pleko pen kwa ware kwa na ya ni na no na owo ma no ho epi se oba emre be ma na den di ansa na oba obayi oba no mfie mu no oduma nkoma ye ade bi wo wotwe no mu a ebe pie ama ehu se ye wa ye oba anu na ye kana wachima wa ye bra onipa bi ya onipa uye nipa nko a wo ye bra uye nipa so ye hwan so wo ye nipa obe emo nyina ye bra emra mwadoma nyina ye bra enti se wo ye bra no a na ho maame aso wo nsa na odi wakọchire ohima bia tete wono so obe ye bra ohima ehu oboa enetisa Tisi ma no. otisi mu anu akọ na saa ba no ya pekosua ade ya kanwano ni asese amanfo no ya heda ya si ye grow asemasi ba bra amamre ni amane bi ewo bia ya ye amana ye fefefe eba sa na saa ba no nu achedie keke obenya no otim de bojotri ene wo sa ene ni wo sa tini nyina aware mu nsem nyina no efiri brem bragoro mu ya guru bra no via afrei efiri okọ nyina no wo kwan se be ma bi besrew no waro na obeye wo yire obeye ne yire na so ye dukunu na empempi no aware no ya yehia se mimi ye be mai na me fa se wo ye oba na mahia wo na manage wo ho akoso ya manage wo ho de ana me pese wo ya meyire o ayire ne oti ase wo yire no ndipa na wo dia woni na busuam woni kwa fa so ye wo ne baaye ayire ne watem na bi ayire ne aware no ayire ne watem na mechire mu akan mu no ayire kete okokun obi ade akwa fa so be adwane odi nyina wonim wo de okokun na wo mayiro yo sameso wahu mi na se so bayire me dia na misu mekun anu ni kunu ati mekunu no nyina eye so wayire me dia misu mekun na no kra wo mu no aware mu na meka kire ene na sa na tie dia ubekun mi dia fa me ka kire maame ene papa na oba no odi wakọ ifie odakoto ne papa anim odakoto ne maame anim na maame no so ade atu na busuafo anim na akora ne papa so be ma no so na so odakoto papa anim se papa ma hunu ababa wa bi aware anya ne kwa no ware anya baako se ne nkora no hu ya ene ma na ebi akwa wo nan wo ware after otia so dem kwa wo pa aware bebre so ne basa no a na nti ase ya adwuma me cheche bebre
cause we are say amanyina no obia wo kwan wo fa so gi aware Asante Akan for wo ya kwan Asem for wo ya kwan obia nipa bia wo kwan wo fa so gi aware ade na wo hwe ma saa nyema no emma so tete wo ekwan no mu se de nanan mo fa so gi aware no na se de wo kana wo cheche mu nyina se me ne mahwefo te wase a saa awaregyaye na aba bebre no ehya ase fi sese ekwan a ye fa so a ye gi aware no sunsum mu no bibia to sini ewa amamre ne amane kwan so wo ba bia me ka no kura kide wo ba bia ye nworo no bra bia no oye duabo ba me ka ne pay na me ka ne wo ba wo yo ba na se ye nworo wo bra na wawo ye nworo wo bra wo si waware ye nworo wo ye duabo ba anu te na ma ware gyae no ye nwo me bra nenso no be ma ne ekofie ebi kwa wa amfa ne ho anka me da wakofie koye amamre ne amade nyina esefata ho na gitu mu se waso se wo ware hwan ya me papa ne me ma da bi ohima na ye ko kire no se oba akra no se ya gbo wo bu ni nsa ana ohima ate asode dem ye nanan ko ka ye kokon fo dem enti obia wo ye oba uye osi me yoba mabu minsa ya ngoro me bra wa ware me pa chawo onyankopon bu afu wate na meka sa asem na ene mafo de se mo de sa de wo ka se kire ne a na wa yemfom so se mo ankasa na mo ye nananom a wo se mo hwe e ma bra gro ba so ene mo nye mi yikro ba ku mienu bi a minim se wa asante mantem hanom a o mo de ya wo mo ye bie a di aka no em se ba ku wa asuo ho ena ba ko nso ewo eye sunwan kwa no so wo ba bia minim se wo mo ya wo mo amaka wo bie no a wo ye bra timi se me ya baba na me wo krom babu me nsa na saa mamre ne amane we no wo mo amutuatua no mo nye na ba ma bia behume na wakoya mamre ne amane esefata e de na me nyankopɔ bubufu me nyankopɔ bu afu da a kire se bibia wo de hene ti no hema wo krom ho no ni wo hema na beka kire wo se wo ba etima ntipa ne bra ya mamre ne amane na wo wo bate na wo no wo baba ate ene wo hu se wo baba no e dai wo bu ni nsa ade na wo fa no kona na no ti se wo de kona na anya amane ndia okay when odi ni bako na ho se na me ba etima na ze wo ba etima de na fa ne ko ana se ne wo ba etima de ene se that be wo de ne ko enti ekwan a ye fa so ya fa so a ye gu bragro no ye gu se de ye oba mamre wo se wo mo babro no kwa no wo mo Israelfo no mintimi ko tu se me karketu abi wo mo kwa no se ukofo se oba no kwa wo ware no na akofo no na se moja emu kete ne so a na ya Asem me boa eye wiase da so yo bebu na wo fa be mada no be wa ne wo so no hu na da wo no ba koda no ya kohwe kete no se emoja kakire egu enye odoma nko ne bo so ba azaze no ne ono ye sa ade ye no aka me ma kra na sa mamre ne wo wa na egu no wo fa no nko nti ne ma no a wo mo wo wiase ewie wo yase a ya ngo wo mo brado nyina eye duabo ma ana yesu so a yegusu no a yesu so fu nyina so ye duabo no nti na ware yase no asa metiase a ema enye mabunu ne mema wo mo afa wo mo nwa na wo no ma kire no makọ ware no ye ka se endemuo no eye sunsum no woni ahonhom bebre na ahia na ena afa no abeware nti ahonhom no na egu awade Asem no nyina no anam se santete ni ho nti no hwe maya omo street mu wo de hwe wo mo ye to akese ya hyehyɛ ntade bi to yi se ekɔ se be ni obekɔ kroma obeba no na nipa apim na afa na osunsun apart from the physical ne boy ni no ekwan ye omo fa so address no eno susunsun timi fa wo mo me papi me konfo ye bayi po ma fa oba mi se o to se kitchen pepper ne ma fa na ye na o to ko se kitchen me na wo so di sa abone na me ni se hu oba o kondo na wa ye dai wa fa no na ye ma me kondo ye twa konkron kra na eka na se o ka ya kondo wa ma ya mu tu cheki Yesu Kristo wa wo kondo bi me de nyame so nti ai wo komba do nti enye oba kata wo sie
oba enya dia obi hwe won kon bedowo enti sa man nyina susuma fa wo mo enti wo nya aware kata husie eno no Unya nso a bebu atade a ewo se wo hye ne dan mu abra wo ne ukunu na ekeke ukunu na sheki ukunu no sa atade no sheki amanfo wo abonte eye ni na ka hu na aware no enye ye no enti mana no mo nam no a wo mo to akase sheki ko mo do no me hu enti wa wale na ware no enye ye da ti o man nya sa ne man ye na ye so yakoma ento ye anya te me oba de mechi obi a o to sheki wafa no susu fa wo me enten ti wo ware kure bebu o mo nya de ne aware bebu da ti we ni niam bia egu aware wo Ghana no egu aware na wa be ma no kura no oba no a oyire no a wo de wo so wa no wa sha asa atade na wo de nam abonte ko awe mu nhyehyɛ me busa o mema ni bi pepa wo de nam abonte na wo nka ho no obuwa ye o wo ka ho ansa na be ma bi be prince na be ma ne ka ho na wa wo yire awa no wa ye ne ho sei e de apie wo nka ho ye wo nhyehyɛ also yam se wo nti se wo fa ne ho saa na se be ma ne ka ho mpo dia mumu ntimi mfa no anokwa me fa ne tentem kura na se wajimi metima ka se wajimi wa mo adwena anya adwuma adwena anya adwuma nti de hoto on ne tese ne ma batra ma ware no enye yiye da e be sei konfo ye je na me kasa se abai fo yin no na ya na sunsumu de na mo ye de se no na se ma fa oba bia so oba bia nipa do fa obia no se na wonye papa ho da kwa akwa da ho na be de wa ware na okọ no ayeyi enti oba wo baako oba wo mienu oba wo miensa afi na o chiripe wo mo papa no mo kwa na unhu wo mo afi na children's home SOS kan tete wo no na SOS na wo na children's home wo afi kat akola oya baba wakata wo sie na ya nworo wo bra na oduma nkomo boss wo ba asase no wonte wo ho hwe wo ya ma me di asem bia ba wo ya ma me di asem bia ba me di se wo ya ma me di asem bia ba wo mo ba bro no mo de ba no ene na aba edi sa nema wo ya ina aba enye unu se wo mo ba bro no wo se onyankopon eyi be ma mfim pade no de bo ba wa dududu mi de na pese wo kire onya akola asa na onyankopon akoyi oba sa se mo enko ori ase fa na nyina so oba be man fem pade e na onyame yiye wo so ma ne da na ho e na oyi ne fem pra na ode bo if wadu ba bia wo bo asai onyankopon obo so oba asase no obo nipa de mienu dako be pacho tie me okay me tie obo asem we hinta se meka obo nipa de mienu dako pese na oye wo mo no no mina e pepepe we nya oba we nya bema omunya ya dokoro ene onyankopon si da bi ma body pa de mienu mema ba ko aye mere na mama ba ko aye den enti mina mim kwan ya mefa so a ma ye saa de no ene onyankopon de knife pen knife ato ba ko aye ase oni pa no odi pen ato oni pa ne ba ko aye ase ene otu hotokuro toko no tu e wantu no ko woyi ntini efiri onipa ne ba ko aye ase ne ntini kuta nyankopon kura no ene oye enso no atu aso bebe nipa beda na oye osiesie sade nti oba de nyankopon de kan ye no asa oba ye be ma enti oye tokro no tokro ne da to da ho no tokro ne da ho no nyame ne yi sa tokro no ada na sa nipa mienu eda ho owie ye no enti no a oyi ye no wode koto a ba ko ntini so eye de oda ne nchen no na se mfa se no waye oba ne wi sa tokro no oba ase okay enti ntini no ene wode koto a ba ko ntini so enti wahwe a oba ene be ma no nsonso ye da wo mu emienu ntam ne se oba ni aya asintini be ma na wa aya asintini
Oba emre be medi. Oba ni aya asintini. Oba ntini e wona aya e wona na sinim enhia. Eno tokro ni nti. Eno nti oba aboblet wo de yemu no. Oba aboblet wo e wo he. Efi se na sintini e dey enhia. Ye ka ye touch your belt e hwan ya. Bari ma. Nti be ma na sintini no ehia. Nti ye dua na esan ye anim no ye oba aya asintini. Eno nti na etimi da. Owa no asore ya no opezo okoba bi ofire onyame na ye saa jeje no enti oba hodin na wo ye ho me yira me ne te na ya tintin na se manim no enya me mfim pade ya ena na meka asumasem pa kire wo enti oba emre oba mre ye nyina gire ntin na onyankopon yi free ho no ena onyankopon de saa pam no to ho ema oba se wo oba so wo ye babunu a die ebeye enso se bi na me ye saa de no ene se ho no bepu moja ente moja na chima na oba chima no enye kwa eyen sanche na da wo se onyankopon na ye saa operation no nti onyankopon operation na o ye no te moja de ba Bement me siana. Dabi enenso se bema Uma oba bununsa na no ne koda pe wo breaki oba no ni onyankopon apaba pamada oba no onyankopon ntem no wo breaki wuta be ma no asudie da wo pa endo na ye nanam no so oba bununsa ni amana baby kwa onsuye ya amana baby kwa onsuye Emantie ni bi ye o. ane Oba wo bunsa wo no behia oba obununsa enti amamane amane mu no minia asumasemu de wona maka Iti wanyina ka wona aware no ye hyehyɛ nse den kura na adwiri no enya mfimpade ya obi kache obi mfimpade ya oni ya fa mfi kotua wo se be yi a aya entin ne ko hye baabi a e wo se ehye na adi nipa e ba wi ase nyakopon na yensa entin no wo se entin ne ko hye baabi afira na ma ye baako ene ne pane no a pam ye ne ma abomu no ati ansa na odi entin ba ko hye de efiri no tete wa ye ho amamre ene amane ansa ado na ekuye no efete omo bible ra be ka che se yemfe atowia ti nyina se yemfe nyansapo ye sane ne badwemba ene me okonfo ye je oduma kuma konfo me kire mo se e oba ya asintini ene esa be ma ani eti oba bi fu kura na ho na so me wa entin nya odia entin na se yanimu no enye de e oba dia na se ene enti na omo nya nye ho amamre no na omo fenti ne de sekɔhye saa tokuro no e de asodie de banana ene ne asodie no asodie no nyina no sunsum ne honam ne nyina no honam nyina ayo fobuso wayo amamre ne amane e sefata wo ye ansa na watimi ne saa oba na hia na wanye eno ne ye fombo ya na eno ne ye fombo no ansa na onyankopon obo nipa no o se no abode nyina onyame bobo nipa no no kwa mo nipa se nipa metra asase so na ne ho nkire no bibia se o mo ka se nipa mienu pe no obo wo hwe wiati kakra kan nyina nipa mienu o se onyankopon na yem ye pa na o so wodi nipa be wiase no e de na waye dika busa wo wodi nipa de na mo hwe sa ne man nyina ansa na o ma yehia aware ama bema ani oba muhia de o mu di nipa na e dai eba nipa na mudi won ba no enhia ebe na wahye ato nipa na ebe wiase no o mani baje pede akolak efi ni maami ase to fom na o se edu nufu e dai ma no de na de na fe de uduru ba bi a afi na awefo aka wo aye akwan a akwanten a ye mfa so anu ntra enti ade ne ebeye ebema saa warujaye adosu bebrebe etu obetwa ani odumankoma de oyomobrohufo aja obo so bo asase no se ye se kwakum ye nyina o no me se yesan eba yenchi ebedwa atoa na wadaro mamafom famfom fo se echemia odumankoma de beche na ni nyina na yamamre fie nya ba bia ni nyina yamamre fie nya ba bia konfo yawo medasi pa
Arefo ene yani ehu yaso na yani ehu yachi ensam a na yepese yatie no yate amana broso komfo yaw ene yani ne badwe nkomo efa awarejaye gua egu na me yate ase ese sunsum mu no se niema bebre e wo hono ma yate na jeje mu eno ene yenne eja ene yadi mu ebesie omo yemfanya afutisem ne free mreko ya no yen kai ba bi efiri ase no na yen sori na afi yen hyehye niema yi yetisi kwa no so ne ye kwa aye from ede amaye yedamase yemamu nyina mo ene hwe midi ene abusuapani owusu aduomi emom ma remfi so obe subscribe obe share no like aya kire wadwen wase efamaye ma bye Adenti ni ebube ne brebe ense si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa NYANSAPO abone ntakra na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu usuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa Sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twere ni mu twa nyame Sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo ya de ya